Yɛma Asantema nyinaa adɛ tɔkye, adɛ ntɔ yie ɛma nananom a wɔte nkonnwa so nyinaa, nananom, amanhema, aberempɔn, ahenkwaa, obi a ɛwɔ Asantema mu nyinaa. Ɛnnɛ ɛyɛ Akwasidɛ ɛtɔ so ɛnan ɛwɔ afeɛ mu, na Ɔpemsoɔ Radio, Ɔpemsoɔ TV abɛpiem ɛwɔ Kwaman, ɛyɛ Sɛkyerɛ Central, na dwumadie soronko a ɛreba so ɛwɔ Kwaman, ɛno na Ɔpemsoɔ Radio ne Ɔpemsoɔ TV yɛabɛpiem wɔ hɔ. Ne nyinaa ne sɛ Kwaman Manhema Amammerɛ ne amanneɛ kwan so, Kwame Amanhene faa so de ne bɛkyerɛ Yewura ma Kɔtɔkɔhene agye ne tom. Ɛnnɛ ɛyɛ Akwasida ɛtɔ so nan na yɛda no adi ama Kwame Aman nyinaa hu sɛ yɛaberewa a yɛanya no a ɔbɛboa ama ne ba akyekyere Kwaman akuro ɛno no. Yɛbɛpie mu wɔ hɔ ɛnam sɛ ɛnnɛ ɛyɛ Akwasida nti no, nananom kɔ nkonnwadam kɔsrɛ bammɔ, nkɔsoɔ ne mpuntuo ma Kwaman ne Asanteman. Na ɔpem sɔre deɛ yɛbɛpie mu wɔ ha na yɛsɛ yɛma yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ a Wɔhwɛ hu dwumadie a ɛbɛkɔ so nso wɔ ha. Yɛabere hɔ a nnɛ yɛde no rekyerɛ Kwamaman ne wiase nyinaa no, wɔfrɛ no Nana Penaman Takyiwa Yankyerɛ Mmoa ɔtɔ so mmienu. Ɔno ne yɛabere a yɛnya no wɔ Kwaman kurodua yi mu. Nti deɛ ɛbɛkɔ so, amammerɛ ne amanneɛ a ɛbɛkɔ so biara no, yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ a wɔhwɛ Ɔpemsoɔ Radio ɛsɛ tie Ɔpemsoɔ TV no, ɛnɛ yɛbɛma wɔn ahu. Kwaman Manhene Nana Dabra Bediako Boateng ɔtɔ so mmienu, ɛnɛ Wɔde n'aberewa rekyerɛ kɔ amanaman nyinaa ne wiase nyinaa nti, kɔ so ara ne tie Ɔpemsoɔ Radio na hwɛ Ɔpemsoɔ TV. Deɛ ɛbɛkɔ so biara no, yɛde ɛbɛdom yɛtiefoɔ. Na yɛnkɔ yɛn akyi kakraa bi na ɛma yɛtiefoɔ nhu sɛ aberɛ a Kwaman akonnwa tɔɔyɛ na sɛbi ɔheman ni hɔ na ɔhene ni hɔ no, Yɛwura Kɔtɔkɔhene ma abusuapanyin tumi sɛ ɔne mmaa mpanyinfoɔ a ɛwɔ fie nkɔtena ase na yɛnhwɛ dehye branteɛ a ɔsɛ ɔfata ne yɛmfa akonnwa no ma no. Na ɛno na ɛyɛ Nana Dabra Bediako amammerɛ ne amanneɛ kwan so. Yɛyii no de no bɛkyerɛ Yɛwura, yɛde no kɔsi apatam. Amammerɛ ne amanneɛ bi a ɛwɔ biara no ɔyɛe ma Yɛwura de kuro no hyɛ ne nsa so ɔmmɛhwɛ Kwaman soma no. Ɛnam sɛ na ɔheman ni wɔ nti no, Kwame Amanhene baa yi, na ɛsɛ ɔpɛ n'aberewa a sɛbi ɔne no bɛtu no fo wɔ dɛm na waboa no ma ne dwumadie akɔ so. Ɛno na ɔfa amammerɛ ne amanneɛ kwan so a ɔyii yɛn maame de no bɛkyi yɛwura, yɛwura gye ne tom a ɛnnɛ yɛda no adi ama Kwame Aman nyinaa nso ahu sɛ yɛaberewa a yɛanya no foforɔ no. Nti ɔpem sɛ radio wɔ ha, deɛ ɛbɛkɔ so biara no bɛma yɛtiefoɔ nso ahu. Firidu Agyema dwumadie a ɛwɔ Pemsoɔ radio ɛfɛ no Adom Ankomasɛm firi Dwoada ɛkɔsi Fiada anɔpa nɔnso kɔsi nnɔndu na mede dwumadie no ho kyea mo.